du no ne amasama mfo atwetwe nkomo ne mfiri nkran kropom ha seye na yenko Assin North mensi no emu na adwumaku a wo ho no mo hwe mmasua ho nsem so metwa Assin North educational directorate no wo mapa adwumadi ho ntoma we no ebeboa na ayiyi enkwada wo mo ko school na owo nimdie sonko na se wo talent na talent ne nyina ya agwekansie mu de nti eno nti na opanyini a wo no na wodi wo mo anim wo no wahwe apa o se adwumadi bi ho ntoma se be yiyi sa nkwada no na sa talent no wo no wahye mu kenama wo Open your power dishansem so was Assin North mention no emo and Dr. Juliet Otami Boateng na nsem bia wode ya todwa ene se was said the school mofra ejaja school no yama no muso pa o mention no emo ne kwan ba kwampanyfo betumi afa so a za mofra nyina no o mani bachi school ko ho no ene se agopromaso agudie sports wo mbehwem kena e wo school sahodo emo oto ansem ne so kire se adesuafo wo monya de e wo mmasua mu no eya na mpendodo na no wo mbom ho moden e wo agopromaso agudie mu eno nti no ho hia se school sahodo no ebema ho kwan na chede ye badededwe omomo no etumi epie Emma mofra no so a omo no enya classroom nko ana omo betumi aya ade no a omo nim football ne ade no eye no etumi ball etumrika omo nyina nso ehye omo nkran ema omo ba school ema dachi bi no yenim se ye hu de sports ukọ e de ombekọ ekire amayen enu nti nene muhu mofra ene mpanifo bebre wa ha DC ene former MP ene all other stakeholders na nanum nyina wa ha a omo nyina ebeta yachi enu achi ona de sratu awofo ene mpanifo wa Assin North mention no enim se won nyina ntumi ka won humbum na mpronyi sen ya ama no mosu school mofra eso no won kuntia Yaba ye de hu ye ne say teenage pregnancy e wo soro pa ye tro BEC SSC a menua ebi kra tumi ko wo ba e be tro omo paper no enti ye ka se mofra no awofo ye sremo ye ne omo di nkita ho no ebi mo wo ho omo ana hye omo ho ebi nso mema no nso ebi du baby a no omo ye galamsey ne bet enti e mo omo ni ma school no ho ye sre awofo ye pa mo chow Mama no al school kono enye mo priority anase enye mo kan ko wo bibia mo ye mo na mo nkan kire mo no mo njai no mo bra school omo ba de enso omo ye bia no yenso teacher fo e de ahoboa ne ade nyina be support omo na bibia aye kama